Mampon kontonchi osebo hie kumana nanom ene yen ebusuafo nche bia ena dase bre osebo nso ekra koye na enu achi no na ewose yehwe na nanom ede de shebrantie ba na ono so etumi be swan ede kire mampoman ni yewura se asante mamponhene na eno ho enkomo eba pa ya process ni mu no ebi se ekoyi ebi se ankoyi ema hoye kakra ba ye boy here and Otumfuo bi beka saye se omonte ase nana hema amfamra kwan so anye ya enu achi kra sa betete ye se ya anye antum ya anye sei enu achi ehu ya ne se ho asem akwa na shebranti a wono omu eyi no anase na naja comedy fie ene botase busua no eyi no eye yura Leslie nkansa oseibu nsu ya omo chese Mamponhene no ankasa ne nua bema na oyi no sabre no ebaaye no yehu se echiredin yenti ho asem benra na asanteman nhie mu atwa to wa fi mu yiwe kotokohene na manhene na bremponfo nyina hyiaye na eno so asem be pii mu ne no na de kowie ya ne se yewura gitum se sempanimfo nkonwasofo no se omunya asem bi aka de a ene na kwadu ahodo a omode bebo ohima no mutumi nyina so emfa emmo ohene no woba no entum nti no yewura makwan se wo monko na wo emfa no gosi apatem nso anche mampoman na brebe mu abuswan e de ache kotokohene ne asantema nyina nti abusua na sei na nra kotokofie mu esi ekoye na ansa na bedi nkomo no yenko na yenko hwe video no bi na yemra mamo oya mo che madwe mo si mu nti yo yiro no mo an wo sa no beta so be de nyina twam so de so obodi di mamo yo go de mamo so be na yewura abotse se won kan bi on one obata omu we mo de jina ho e won na se mo de ba Professor Akosa so what catch them Professor Akosa we no o fata na so hwe oba we we na wo so obondi o si no si na wo fata le we no so Mamponhene what is it good to wo mo ka ho nyina we na oba yo je we na wo so obondi o so o ka ho nyina to stop ni nyina obi afata kora no a Mamponhene se good to I don't say we don't say you are abolition. Every name about a good man no dear. I can see a bottle of word. Was he said every number? So no man no there. The can say your bottle of word. So born of quadrina, quadrina toss moon ye. Born one of us are you pebu. Was no more quadru and a toss to him for the year. Or rather some of the Edamamo. Or one family and said Idiamamo. Or one family and said Edamamo. Oh, you're near Katia, you got one and everybody at us. Was my young Katia said there? Charlie, you have a toss will be ano. Or one back, yes, Adamamo. Sassan, and Sassan, Ejinao, that's the man that's here. Mamma Jas and Muni Bibiati and Nipana Wabonidino. John, it is Munti Cabibian to no so. John, Not just a Muni Bibiati. so Muni, what's my name? John, the Huns will be Biati, Paladia. I don't want to some problem presence. Everyone wanted to know the demand. One year drowning penny corner, woman, a chair, woman. You are Bonidino, on Panama woman, no more fan chemists here. So, 20 years old. But it was a bit of a window or have one which is here.
so go for so watch me baby. Abaya no offer. I'm ready. So that's all for why. We ebusuafo phone video no na yakɔhwɛ no kwaku agyebu aganya abredu sanity the kind story ni nyina no fi de hyase ene nsɛm kakra baba ho ene enra no sɛ na ogye no kwaku wiase no sɛbi mamenkyia na nanom asantemanfo okay na nanom awa asanteman traditional council no Kumasi traditional council ni na nanom bia obi ankwaso yentimi mubodim nti yema obi biara nso so official pa okay sanse kwaku Mamponhene anyame na meba betena aka Mamponhene okay se Kotokohene ene na manhene na brempon na hemafo ni chidom na nkobea okay ni fekutira hodo nyina ba se bimpreduasa ebetena se ka asantesem ebua asem bi wi a mimi ntimi ma me henya nsem se asam ekoye ne papa na asa nyabone nanso nyina ebehye ne nso a kwaku efri da yerada se bre wo se ibonsu ano toso mienu no ye Mamponhene asante Mamponhene ekwa a ye kope na krabe on the June 9th ene kope na krabe na kwaku efiri ho no ye nyina se da de mpo ebu ohu a ebu bi pom sa na asante Mamponhene no kwaku nyas akonya ketwa okay ho nsem no be ye hejawo abefo ntenta so na me kra ha me kakra fi se da se brete ase ye nyina ye hunu se bi opepa na ahobrase a wode soma santemanya asante Mamponhene okay na se ohenkase se yato a ne ebepeninsi anamu asante amane ne amamre kwan so wo se yekọ na etu ahene ne asi ahene ye wa asante Mamponhene se bi amani ampon silver stool no ho no ehwe ne wo ne wo ba ahema ye na ajakuma difie asante Mamponhene ma etena se no mo pede se brante ye de ne ye dai ebe kire abusua eno no kokoye keja ema ye hunse da bi abusua ne fa ba bi so omo nyedai wono mo mpene nipa ye yi no ho nanso asante amane ne amamre mu mfoni ye kohwe ye wura Kotokohene ebo ne dia ne apagya mu akonya ete so wo se wohema ne wotumi se obebo dini ede aba se nipa asimasi amu yi ne ye frɛ ne sei wohema din a obebo no so obi wo se bia asem wo ho amakwa akobɔ ne kwadu na mo de adanse ye krata kwadu a wokɔbɔ no enso ede ayedai ede aba se obenten kwabrane wafa obeyere amaya gye na yefre se de yewura ne chiame kantankreche ba bi obi ane nkwaso o chirichiri mu no kwaku se ye ni kwadu bia ne sa ne ma we nyina ye ntumi emfa mmɔ de wo ba na de se brante a wo ba no kwadu dia ene ye na naja kuma du fie Mamponhene ni din a wabɔ se ye kwadwo ye kwame se de wone ne ba no ya mpanifuo obi ani se e wo ho so obeka bi se ne obo ne din no obi wo kwadu bi de boni pane dia na na esimesu odi hine ni bi enye yi edi enti no odi hine ni bi enye yi wakofa obi yere ya gina yefre wone akola keto akoda ya chi na tumu pen sabi wadi dem a odi akonya ni bi enye ne emma dishi bi ntumi ndi ade sanity niema emma kwa ma dishi ntumi ni ade se mo anya sa kwadu we nyina fa ammo de se brante ya be yi ne dia edi ohima bebo no so otumi de ni bi gina Kotokohene ne Kotokohene so hwe no nwa gini tum so won kono kwatena patam no nko swankyere Mamponhene emra makwan sabi sanse kasa preko woni Santehene a obi a ntumi nka na kiri asem na asem a waka obi ntumi nka bi mu mfa ho enti ubisa me from a die sie na das be wo sei bo nso Asante Mamponhene wo kona kura ebesi ahinsie hu nsensem no de mesua firi mu ne se sa akonya to na sabi mpreduasa tu ahene anasa adehye abusua ne nyina no ye yi de brante bi na sabi mo hwe na mo wo kwadu bi amode bebo na mo mfa nkobɔ wo hema no ene sabi atena nkonya tu ahene asi ahene a mo tena so eje sabi de brante no so tu mu se omlama ya Asante Mamponhene no enka wo se ya bɔ no kwadu dadaada ne ye mo no kwadu ne ye de nam abɛfo ntenta so sabi mpreduasa Santehene na sam ye nka no social media ye ka ne menhye fikesim Santehene asem asanteman asem ye nka ne social media ye de ba social media se de be ye obi aso be ye won me wa achichi ne benche ya santefo atutu kwane be sua asante amane ne amamre wo mu ma hwe bia ye de yesua ye meka ne social media enji se wo kogina baabi ekoye dede e de kɔ abɛfo ntenta so a de ye na na Jakuma dufie ayi no wono e na se bi mpreduasa obidi ade se wo ni bi ho asem bi aka uni kwadu bi abɔ no de a ene ye mela makwan so obɛdɛ obɛyɛ wo hene e wa Asante Mamponhene okay kwaku ansa busua na wo Mamponhene no dɔɔso kakra na efa bi kyerɛ sɛ wo mokra no hwemu yi a wo mo na kunya no na mo sokra ba ye bɔ hene ntuo no tinka we die ke ntumi nkɔ mo afa kakra no mo susu ntumi embra mbedi bi de petition ba ye
we beka say ya say yentie wo mo ana ya bo wo mo asemagu kwaku medical ka kire wo say me nkoma twetwe mu me ka kire wo say ohima de brante a ohima ne to ahene na si ahene de ne bae na mo wo kwadu bi de bo no enu ahwe video e kwadu de ye wo kwadu a nipa no onye bone enu de metisa kwadu na se so onye bone mpo a na se busua bi sususu di bi no mo so se bra so pese di bia chenchina agi se nya kwadu obi no ho ne na yi no fa so mo tumi ya be kwadu nya se bi a nipa ne de waye nko a wate ase se ye ka obi ho asem a etimi ka no ho asem papa ni nyina ye kwadu edu bon se ye bone eye papa wate ase de ye ka ne se si ana Asante Mamponhene ma ene bebo dini abusua na omuyi de hyebranche ye na mfa nse de wo ba de hyebranche asisi a wo ba wonya medi ade ntintimi mfa ne din bia mfre no de hyebranche asisi a wo ba you are Leslie ye yi no na adehye a omo nso se de ye mfa akonya ne bi ma omo na aduru omo so no ede na wo de be press ha ne ma no enti na wo mukrom ntam ye de ewo honom sisi ha de na ye mpene ma akonya no nso so mra fa ha kakra eno ye mo ne mo maame ye na Agyekumadu fie Mamponhene ma no ntemu asem ma bonten ite wo senka omo kantam de be prade se da bi madia sisi ade ye mamusumu ni biem abusua na ye abusua baako ye wura Leslie yi ni so onso ye de hye en mrama no kwan se de hye ye ye de o bedi ade enti se bi awo me na maba bedi na wo firi se ye fie yi mi mafiri hokọ ye de ba mi fie bi mo so wo mpena kwaku di oba ya ne se wanka okurom ntam ya akonya na wo da ho ntam amfa ampre ye wura ntam wo ho wanka amfa ampre se da bi sisi ade ye mfa mra ye die mu na wo hwe na so wo hima bodini ewie ema wiase te ne ye de ba kotokɔhene na kotokɔhene hwe de se woni a untime nya ne bibia bi okay sa na bichim de no so koye dai ekoye ye kroma na ne ade hye no so re ka so mo mpene no ye bisa wo mo se isi amahwa ma wo hima ye dai abodini man fa kwadu bi a mo de hyebranche ayi no mo so man kase bi a mo ntam eda kuro nso man kan fa ampre akonya ne bi ankomo fa ena wate ase wawie de wo ye no afi na mo ba be nante se bi akwa ese efichisem no ye na eno ne emfa hwe ma Asante amane ne amamere se bi ye wura e kasa wote asem o ka che na Agyekumadu fie wo se de omo kan nyina ewom tie maka kire o se bi mpreduasa Asante won ye wade bi a obi anya bi owiase da ebiso nsi da ebiso nko ba bia da agisa Asante Mamu nko a sikadwa obi anu a obi agisa Asante Mamu de oti sikadwa so no kwaku maka kire wo se ensem bi anu afa Asante sem ho e ba beduru nanim a wonim na bakosem akonya bi e wa Asante Mamu impo adikurodwa e bebo na kire nyina adikurodwa mo ni nyina wonim ho abakosem nti kwaku ubegyina yewura anim ni ye de hyebranche de naba na wo se wo mpene so ni ye bisa wo se waye den ne wanya asem anka amfa no ni ye bisa wo se ugitum se de ye ne no ho asem wo medi hinema ne nye yi a unya ka se kori obo otini nko ye wura ni mu asa unya asem bi aka bi mu unya ka ane me patro nenso bi ani ho bi mu ye wo mpanifo mi no no mo se omuni kwadu bia nenso so pa o mo mpem kwaku won se na Asante ne kan mfoni ye kwakwohwe ye se de ye maame ye se bi mpreduasa ne sunu ne ban bi a enye abusua no efe me hu bibia efa ye na Agyekumadu wo mo na ne te wo me a memetie ubisa me se ye na Agyekumadu fie da de wo no me hye da nim ne ho nsem wate ase enti abusua no na mo betena wa hu se da bi ye ma ne ma ha mo na mo nim mo de hye de yayi ni yewura Leslie wono so ye de hye kanya wodi akonya ne bi ye den ye yie enti mo hwa ma ye de ne ba na ma mfa ne ho nsem bi ankose wo hema ye mpene se ma anka mo kro mo ntam se bi da se bre won tam wo no wate ase amani ampo silver stool ekonya ne da wo no ye wo se bi ntam ye den da ho ma anka mfa mpere mo so mo ya de hye na mo ye nhwe ha mo ni ne ho asem bi aso ka mo mpene so se ye mfa ne mra mo ka mo kasa yem no mo se wo ye de hye ne nso unya ka wo ye de hye a nanso bi ani akire bi de hye a wodi akonya ne bi ye yi nanso ni ne ho bi nanso e be wo ne ho ne se e bi wa fa obeyere wa ye boni bi a ye ma ne men akonya no asade hyefo a na abusua ye ma ne men ne de wo ha obi abele oman na ye nyina wo ba be di eso wo mu no na se munni bibia sa de ya na wo ye de hye na ma wo hemanya boni din na ada a wo kwotena patem wo hemanhwe no nkoyi wo no mo kwa mo de mo ko dwaatoa ne de keka ho nyina ma anya asem bia anka amfa ne ho ebesi nne nesu wo hima bodini ni wo ba fikasim de nani ba behwe Asante na Asante ne nani se woni a asa na complain ba ko so ho se se bi kwan a na hima fa so
ase de o si abusua bi si nchen a o ye o mo wagadre hu yan se o mo so no so problem kakra ɛnna na yewura ɛbɔ so a sɛ bimpreduasa na ɔde twi yɛ nana anim ɛwɔ hɔnom sɛ deɛ kɔɔ so wɔ Mamponhene no wate maka so te kɔtɔkɔhene pane firi to kagyetia wɔte o pane sɛ nipa wo kagyetia bebrebe yɛ dede kɔ ba di dwa pepe ka ban ne deɛ pane mpoto fam a Otumfuo wɔte sɛ pane ato kagyetia ba bi ɛtɔ so bɛkɔ akɔkyerɛ wo saa na wɔte enti wokɔ na sɛ yewura te hɔ na sɛ wo ba begina n'anim a yɛ wɔ mo a ɛde microphone ma ɔmo sɛ ɔmo ma ɔmo ma ne na ɔmo ho po kwaku nyɛ mese wo dibre nuru hɔ enti sɛ obi tena baabi di Asante na akyea me anim yɛ fam ya metime tena hɔ ne din sɛ na nipa ni dibre ne sɛn ni tumi ni sɛn wɔ man Ghana wɔte mu a sɛ bi akyea me na ɔde na kɔte afidie so a wɔ kasa tia no so wahu yewura no aba begina n'anim ɛne ya ma wo kwan sɛ kasa wa ne ya ma wo kwan wo yewura nim sɛ kasa kwaku ahwɛ untimi wa no kasa wo ifiri sɛ tumi e wo fie oni tumi e sikadwa kura no sɛ bimpreduasa nya nkura tumi ne tumi bi e hu sɛ de wate ase wa no kɔ paketu bi so wa yɛ wonya ma ne ifiri sɛ Asante kasa Asante hene nkɔ na betima ka ne nyinaa kyerɛ ase akosi obi ani hɔ biem ya yɛ ka no nkyɛnkyɛn nyina da yɛ mfomso agye sɛ fikesi mo no nkɔ na bɛka papa no akyerɛ yɛn if say won sem wa yɛ betima ka di agorɔ wa abɔnte no koduru fie wa yɛ kɔ ka benya amane wate ase ndisi yɛ ma wakonya se nipa odi na begina we bɔ no ho amane bɔ no kwadu ɛde na wayɛ adanse be na wo sɛ daabi wɔyɛ sei wɔnom wi wɔyɛ fraud wɔyɛ sikaduro bi wɔyɛ niema bi ensɛm fata amra ma no kwan so wo mɛya konwa no wo se daabi bibia sɛ ni wo bibia sɛ ni wo de ananso bi anka no ho bi nya kwaku wohwɛ mu yie dia da sebre ɛwɔ hɔ no ɛna ɔde ne wo fa si bai ɛna na ahema so de onua bɛ ma aba minim sɛ mfie wɔ ha echi ya na ahema benyini abo abrewa sabi mano da sumna so no so ebe kora ono so ira Leslie yenim sabi yenim do obedi kind de ezo se de tie bia mu ba ko no so obesa ka so be wakofa obusu ese wo mo nche ne de ese de konya mu nya bi ni bi mu kwaku enti na ye ka sesesi ya no mu nyina mu ye abusuafo we ye abusuasem obi abusuam mu nsem kwaku ntimi fo ano nkoye dai enkoto nti na mse sa wote kuro bi so ne ye hene na wo ya brante kwa na wo kodi pa ho ukotwi wo kada wo kuro no so ne ye hene na de wo so wo mpene a sha atale kwa mfi ka katere ohima na o safo no da wo so mu nyina ya de hye so mu nya opportunity ni bi enya de hyesem omo wo ya obi ni menase polu mete wo mase safa ho no me nyina kwaku obi a watenka wo eya se akonya onim so no ane dia se bia aduru ye so abusuane nyina obi adi bia yeyie ye nso so hafo mo dia ma hafo kakra ani sa no eno eye kasa mo ne mo maame ohima a oti kuro no so no ekotena se na maka obi anya den antibi na wada horoma se de wo mo kasa e mo tumi hu se ye o mo kasa ye nana entie kwaku hwe ye wonema bebrebe ya nsem bebrebe ho no mabedu kotoko hene animu a se wanhwe yi a obeka se obi abema sabi manu da sumina so na me kan asem obi abema yewura bribe eso nye saa na ye dai etie yewura sabi abra a opagya na no oka ye na naja kuma dufie animu no e wona hunu ze kotoko hene ne se kan twa bonkum twa nifa okay if you say oka say the moment amaye nhwe ha man kan wo fie ho man mo no kwadu etu ahene ne asi ahene man ko kan tambia nwu obi aso ama asem no ama meduri hanom na maye nhwe han ya maye yi de brantie no na matena ho asem mpene nanso obi antimi am 7 no petition amode ba manhia a na mo hwe anim se yewura behwem no waka no okwan yese nananom apan hene ene nananom adwura hene bere ma wo se hwe de mfan se yewura da sebra wo ba ne ba kan eno da sebra wo fa wati ase apa monko hwe na monko tena akonya so mo hwan ene timi kɔ ohema anim ekoka ntambegu ohema so mo hwan ene timi kɔ apan hene ene adwura hene wo kɔka ase na nei enipa amode ne ba nde wadi omadi a ha na wo se ba ene abusua no so yes majority carry the vote saa na etie wo adehibusua no so mu enipa dodoɔ no ba bi omo be kyerɛ sɛ omode ade ne ekɔ no etu ahene ne asi ahene ba bi adodoɔ no be kyerɛ sɛ omode ekɔ no kwaku ye den a ye de bekɔ enti yawo ya mete o matenka no mesu metime anya bi pen se ade o pe bibi na wanya menim matenka o mu de nanso Asante amane ne amamere se o ye wadwe so be pra konwa nti ye nto ntwene a enye yie e wo se ye fa so ye ntimi mfiri Asante amane ne amamere ho mfa bibia amama ya ahensie ne ahentu ho nsem age se fa sa akwan na aso mu nyina mo kwatu ahene ne asi ahene yi wo mu beka bienu se o mo nhwe no mo kwatena asem no so mo hwan ne kwa apa ahene wo abusua pani ene adechibusua ne wofa na wogina ho asesi a wo hwe ase
omo metie de eno ye wura bisa ne se wo ne ho asem ka wo so ne ho asem ka na se abusua pani so ne ho asem ka atena nkonwa wo nyina age microphone so mo ne ho asem ka kwakwa na de ebiem adehye ne de ebeye mo ya eno nam se eye mo ne madehye busua dodo se mo ye nwotwe mo ye sen mo nyina na mbeka mo ho abom na makom maame no wo no so ye mo nua ne bi oye busua ni mo bi bia wo se mo betimi wo se ni mo twi a mo betwi nanim wo se nkani ma mo beka nanim de se fata ne bia mo nyina mo boa mo se mo kwa mo kɔ na makoka akire no wa tie ne se wanti ma mo wontam akonya no eno ne ye de presa akonya no sa akonya sa mo ntam pre ya na ma ne ba kesiem ede kese ye wura ntam asem mpreduasa mintimi nka mo asem nka ho abakosem epre wate ase mo anye sa na ema ni nyina ena mo ye din ne ede ne ba ye wura kasa mo kansa asem no wo se obia tena wo sa aye nhwehwan obisa se omumu hwan ne ko fie ho no ma bra ne ye yi ye wura lesere ede ne ba mo se mo mpene no mumu hwan busua no ye yi ne ede ne kire no hwan na bo no kwadu se ye mpene odibi enye ye duru esue mfama no abusua no mo ye sen na mo tena se mo ka sa asem no mo ko hema ho mo ko apan hene ho mo ko adwira hene ho obi agina hodin wati ase enti efana eye abusua pani ene adehye busua no so omo so se bi mpreduasa ye beba omo so tiri so kakra se se omo tena ho ye nhwehan e ma ye maame na na jakuma du fi Asante Mamponhene yi ne ode ne ba wieye a manko anko ka hwe ama no kwadu afi ya na mafikasi mu no e na wo ka se wo asem kafa no kwaku e ho de yampini wo ya Asante amane the moment a bedu kotoko hene ni mu no wo no Asante amane a obetera kunyan so finhie aduonu nsia ne akiri no wo se onto ntwene obeduru wa no de ba ye adwuma onko fa bibia se e na ye de ne kora na wo so wo mpene mo ye den se mo ye mpanifo na mo wakonya no mo ni ho abakosem mo ni mamane ne amamre ntidie na mo ye na bra yi no na mo ye hwe ha ye de na ba bidu manhia kotokofi afi na wo be kasa wo entibi de bisusu se akonya to na se bia ye yi de hyebranti bi no ba kwadu ese ne fata ne yemfa ma no ye de bona na ye sese bi so wo hene ne yi wo hema so wo hema so ne yi wo hene na mo se mo mpede ye de ne ba mo nyina abusua no mo boa ma no na makode hia wote akonwa no so a wakasa ye wo hema ye wo hene na mo ne na tena wo se abusua tumi a wo no mo na mo de aye den ama no tie tumi a wo de te wo se na na jakuma du fi Asante Mamponhene ma no eye mo abusuafo na mo tena wo na mo yi no wo hena no wo de ne ba na mo nyina mo so mu se odene ba na mo mpene anka mo kan se mo nyeden mo mpene nti saa na ye maame nso so de wayi no aye den a won so ye de hye enra ebi mu gina manhie a ekon ne antias ebeye biya na so wo te asese the moment a wo ye de hye wo ye mogya wo ye moa mogya na de won so di ye den eye mo ane wa manebo kokubedi akono a che na dwen no de ohunu no so aka no eno nchese no ne wom enti ososo se de wadwene ye wo no na ososo atwero e de ato ho no nti Mamponhene semse na kosie ye hwe animu se eberema kwan na nyamebedom yen na dakro ye obusuan chekuro no soso no ye de ho amanebo ebesan abro kopem se obedu yero ankasa anim na bibia etumi awie asomdwe na nyina ye pe enti ebesere se afa bi ni afa bi ndi akosie bia nyina ye nkamom na santenje kire ye ne nkanko de no ani nyina ye hia na bibia entumi enye kama ye da yero ase se wahwe edi ye etumi atu ye aha ADUMASA TV medin dia tesem ne kwaku bedi akon ene de Mamponhene asem yi ebrewo abrantepa online ena ejina fidi na chi echimchim ede emayen ye de mosi amamu nyina mo ene hwa enyado yakra mo